Medafo unyaba mama kachiri ene ye beka nokre no e de akire anyansafo bebre ne wo biase na ne nyina ne se be ya wo betena se na ne wo bi ni ma wo bi akire no watie nsem a ye beka no se de bia meka no me ni afa ba wa se no mu nkwase se wo mu no entie emfa ene hefo eye nananom empanifo a wo Ghana ye papa no nkramufo mpanifo eno ne temamufo bi no matena sese ewo mu se aban eye niema bi a Ghana fo mpene so nanso nananom so mo de ka ho enti yesra mo se ne muntie nsemi sebe aba ewo mu no na mo mfa na manfo mabre eye no kra ne ye beka wo etu de etie mini asafe no watenka me telephone number 01521400811 eyo wo bi ni ma wo bi kire WhatsApp odi aka WhatsApp no wo peso atwero me pato bebre odi agya WhatsApp na wo pese wo de maye no frɛ na wanya ka asam no ye befa ba ewo mu no ye beka ade akyere mpanifo ama mpaniti me da se bebre wonsaka subscribe wati na share na send fama wo nia ebia na amoa wo ne okina bi ye beboa wo ena no pesa be ba ya masem nyina ne se nokure asa na nso bi wo ho nokure asa na se bi wo ho de a eno de na sabre yenua binom adofo binom ensam a omo aka no eno ne ye ba be ka kire ye nananom ye papa no mpanimfo aban mu mpanimfo se muntie sabe temamufo no a hu bu be sabe be ni obi ana nso be kokromoti na eto aba ama mo esra mo sende muntie enua no mo sentrofo amugu Ghana so mo so mo de ye wo bi eti na me be yi ne mako ye di kan ne ya be de be hyase ye Ghana ahemfo sebe nananom ahemfo amoti konya so ene ne mo ankasa mo man emrantie ne mabawa ne maamefo me maame no nkoda dwamfo do ma brada dwam sunya no nkoda dwam no tachima fie dadwa edofo maamefo panifo bi ne ma ti dwom asebe eya mo se maamefo ya nunu dwam na so do kokromoti a bede to aba sa maamefo ni batena se baboaboa bensam ama nipa bi no mafrɛ ebe nsenya banne ka kire ne be ka dia kire mo ema de wo de ye bibia eyi o ya maame ne be ye matan ye matan eti ya nananom ya papa no nkramufo ahemfo empanimfo a mo dididi mpanimfo achi muntie nsam yi na mo fanya adwuma na beboa oba baako otinchichiri kuro oba baako tinchichiri kuro eti so oba aka asem na wutie a eboa eti ya maame no nsam anne be de abrami no esresa mpanyin tie ene say ya nananom ahemfo a mo tinkonya so de ya maame no be ka ne say besrem munja said me a politician or hene or hima or hene ni or hima adenti no or hene ya MPP ni or hima ya NDC ni or hene ya MPP NDC ni no hima so ya MPP ni ene ya no kura ne ya beka yo asem we no emu adene na so ya beka efiri say be wa no ho a na efu said ya maka dondo so miyamu a no bomu ejeje enu ntini maami no be dia ba se ka kire yesrew jira ya nanim ne ka asemi ma ne ntompanyina so ma yen na ahemfo na bete Ghana no esam politics nti ohene ne hema akora wa asem ohene ne chiame wa asem ohene ne na henkwa wa asem ohene ne temamufo no so wa asem efiri se oni na chi na ya MPP ni na ya NDC ni na se wo yo ohene na wo ye sa ne ya enu nyina de ohaw ebekuro so enu ntinne ya maame no ene mmerantia ne mabaawa bi abewo Ghana basem abede abrem maka akiri sei nananom ahemfo emfasemi entumani sei sa politics niema na nananom ho ye ede ohawa ebra mo ankasa mo ne mo ahemfo no enu na sei kuro enu na ewu kuro no eti nananom sebe de bia meka nka ye kasa wo hene bi no obayi o papa sofo bi no obayi o na nipa boni bi a wodi bia na okaba bi ahinta nanso nne sɛdeɛ asɔfoɔ bi de ma yɛ ponti bɛ mfa sɔfoɔ bi anyɛ hwee nanso bible de yɛmfa ne die ma deɛ ne die sɛ ne ti no bɛyɛ da bɛyɛ papa no masɔfoɔ kane sɔfoɔ aberanteɛ ketekete kokuro so maame aberewa a ne nana aprakyɛ no ɔfrɛ ne papa ɛyɛ deɛ nti a wɔyɛ kandifoɔ saafoɔ nyinaa no
and then some mamma, but the back more for Emma who says software way, software team that's not radio station. Na achire de obewini aba na achire o mampanyini bi bone adi saa niema we nyina no eno ne di buo a enni se ewo se nka nipa di bu ayemfo ene asofo esoate no ubehu no ohene no ochire se ewo se me manfo kra moto kwa ha na nka sebe brabia sana na wotu fie no nya wono no aduane ma obi di enya wono tu ya obi ba school fees ahemfo mu tu ya bi school fees enya emukuro mafo nyina mu tu ya ba school fees enu ntinne de ya ba ya amanfo de ba se be meka emfa ahemfo ho ahemfo amoye politicians no munyaye na eno na makuro ankasa no ebuo so enim a ade akura sia de se besoma sojafo e de beba no na nanom ahemfo ho de no ya papa no lawyer fo judgefo se de medikan aka no aburochire kura ye wo so de aburochire bia ya aburochire se lawyer ebedi abo obi a na ye lawyer nkratasem obi nkoku nipa broni nkoku nipa e ma lawyer nka se wono oboa sa nipa no edi ama no monhwe niema a ekoso Ghana judgefo lawyerfo samo hu se ya ye ba Ishmael akura Ishmael mu misa se eye de ne judge na no di sa asem no a resign se onye adwuma bi no he emoja edibi ma kasa wo Ghana emoja edibem kasa wo Ghana eti Ghana fo mumma Ghana mpanimfo Ghana ahemfo Ghana ministers Ghana mpanimfo amode dade de kuo te se kaso aho ohina wote kaso na panyina wo hwe kaso so no mumma niema bi enye mo ade a ehu hia monhwa akola ketewa ne maame de ayemuye ehwa amanfo ma na saa akola we yasama besi nne no ensa bi a emoja bi a edibem no kasa eti nipa bi no amode mo nsa so moja monhwe yiye judgefo lawyerfo a mote ho amanfo adiewu amanfo akwaakoro no bo ya momo masaafo ne befa mo sense kanti no papa judge magistrate awodi asem na mo police fo so amo prostitutes amanfo mo so monhwe yiye Ghana eniema ekoso no hu ye kan say ya obi nti ase enseri bi wa brofo no tim bi sasente ye no kura say eti saa wa Africa ho ana enu nti na de me ka kire wo se nne no kura sam ye ka no obi ade wo police ni awo obi de asem aba na sabi nipa nti mu ntwiro nti no na watwere asem foforo de yahebo nipa de bekwa koduru koto be bisa na asem no na enyo asem no kura na asiri onim sa asem na watwere no ho de nipa ne bekwa koduru koto no na ade a police ni atwere no onim sa ade no bone no kura na aye enu nti ni nyina ne ye ka kire Ghana mpanimfo se eniema a ekoso no mom fa mpanimfo binum a be deserve niema bi no mom fa sa ni die ni mabe enu nti ne me ka kire me papa no mon kramofo so se sebe Ghana kuro na da ho no se mo hwe wa hemfo bebre ne be ni aye fam no na nka ye nin se empanyini kan ye no eto apentena ye hia bra ne ya na nka ka ye papa limam sa papa yi onti wo man kramofo mo nko awo papa ne mfie na abro ha na okọ no eye nyankopon ne de so ama Ghana eti nkramofo mpanimfo asebe mo atwa papa no ho ahia mo de esese mo te wa asebe mo ye mo de se nipa bia ma ne ho so na okwate ya kramopanyini ne limam no mo sa mpanimfo na mo te papa no ho no mo hwe yie mo mo nana mo ba Ishmael akra no owu kasoa no mo hwe niema ekoso na nti se mo amfa sa niema we mo hwe na no kaka ewu a wawu sebe ene ne ye kankramofo bebo mu da bedi ntitira se na efa ho but enya sa so nka ye se ba mo hwe papa limam no enya mo nko a mo nti no kramopanyi limam ote ho enti mo mfa na fie nya kwan a obi ati wura ho we ya sama hu hia papa Ghana mpanifo se Ghana mpanifo hu ya mo mankramofo mema mo so mo nkantre mo nkramofo mpanifo na beti papa liman ho no asem we ya sama mpanifo bebre me ohini bi kura fra me yaka sa asem no se liman fie no ehwo aye sebe ajanan bia obi ama ne ho so na okwane ho ohini pa wote akodwa kase so ma akora wo nkwa so ebo mu asema
Se papa ne fie no mo ya ma ho aye sebe agyanan bia obi ama ne ho so na okogya de nane ya papa liman fie ho ma fie ho nya fie ho hia ho ma fie ho nya fie a nipa bia ntimi nkom na onhu se ehwo nya tebea tena ya bia obi ati so ne wura ho na nkramofo akra de nka hu ye hu de keka ho onipa bia so da na oba fie ho hu papa fo a mote papa liman ho emmoja bi di me kasa momma madwene kwanne ma bi so momma madwene kwanne ma bi so enu nyina afiri ho a na ye sana abase enti se Ghana na eda ho no akoye bibi ti se kire se ade bia no politics bebam na asaya de no ade bia besi Ghana no politics bebam na asaya de no me mama ka kire anti ma ka kire Ghana for me nti mo nto aba Ghana minti mo nto aba Ghana me wo ba me wo abusua me wo maame me wo nuanom enti ye pesa Ghana no sebe ebe ye nyina ye so ye makura ya wo babreche ha no bakura no ya ka Ghana sebe so bepe me pati nka se mama bibia ye beto bia we nkwa Ghana e ma me ba business mama ode bibia Ghana eye me kuro ni ho eye me kuro ne Ghana enti Ghana eda eye dem a ye so a ye te ya ye ba ho bedibi enu nti se ye ka ya se nipa bi ni metu bani asi abrochefo so se yete ha na sebe ye ka nsam no ensam na ye ka no adaje ne munya ntie o adaje ne munya ntie na se mo nya adaje atie di a eka ye nokure asam ne ye ka kire mo no enu nti ne ensam a ekoso wo manga na mu no mepese wo tena se na wotie me nsam a me kai eye wo bi nimu a wo bi kire mama ka kire enne de me ka kire wo ni sen odofo se wo Ghana ensam a me kai wo abrochire ha tie bi wate na fa bi to wa dwim ka bi kire wo nua bi se eniama a ekoso no ye ya ma politics na sai ade bi e wo se ye to ye boase na ye kora no eye MPP ni de ye MPP a NDC ni de nye NDC so MPP ni so de onye adenti na we say basa adenti na we say basa nti mo ma no kura nya no kure mo ma no kura nya no kure o empanimfo bi ma nne sebe mutifi amanfo adi motem me ya be papa mate papa wo hefa wo no ka nyansafo eti di akoso nei no enyansafo bi ani Ghana bi wo ho enu nti ne yakatira wo se wo ye panyina twa wo furu politics ni se wo ye panyini sebe nya abo akwase anko na ya tamu ensan ne bebre wo ho a ye ka ya yetim fra ho ntoma na ya atanna bi ni yedi ya yetim fra nsan no ho ntoma no atanna bi ni yedi enya abo akwase ya ne ya tam enu nti nka panyini de ye wudie mante wuti fie ne nka asama bese no panyifo ma abam ene Ghana sabio panyini hwan sofo hwan ni pia nipa baje na tum says papa sofo we de o kasa na wo sofo a wugina hogu wo yanko sofo ani mase wo gu panyini bi ani mase no wo de obi gu wani mase a hwede wa bagina ho a wo ye o social media na mote wo sa amanfo te so edi nkwase asem no kwase asenya bi ne sofo so wugina so a wo di no enkwase asenya bi osofo wo hye enkom no kwase asenya bi ne wo bagina so a wo di no wahu eniema we nyina ye niema a ye mpanyimfo na sebe enye politicians asem nkwane na meka no hey papa no mahemfo enkramofo mpanyimfo asofo teacherfo ministersfo professorsfo bebre na ne sebe badi nkwase asem anne bekanya asasem kra nipa mfa emfa wo ho mfrem ma MPP nye MPP NDC nye DCPP nye CPP hwe ni nyina akoye bibi ti se motu afra ya maame apia donkoye wote Ghana ukodi papa kwasi hindu achi uwie be di papa de mama achi na no mampanyi akufa do baaye makono ho enti we ne nokura be no beka obi befa nokura be no beka obi befa Ghana for here Germany ni beka here momma here nya adwuma na niema a ekoso no enu bi ni sese akofa owie ne kase abeto Ghana se na akufa do de yetisika so oba ye no mse san sika no eni ho ne na nate akire no oni nse sika no ho but oba ye no san sika no ni ho enu ntini bibia no a nipa se wo hu nua bi ho ade no wo ka ana asem to nua bi no wo ka fa wo saka wakoma ne hye senti akoma na wo asem na wo obeka no anu ahye no
say your work a walk man be your day. Me pacho asama me kai me ka sachre benyansafo ba gendwemba men na na kufu ado na ote akire no o mampanyina ba de akire ba womea ala dwom owura dwom mama na ne so sebe obi a wonima de ebi ni wiase oba ye no akwesi san egwe nyina na ye niema a ewo samoma ye tena se na ye hu se na sese de nipa no be kanisa anye sa na ati o enu nyina achi no hwe niema ekọ se polisifo nipa kura befa badwuma mu no enye sa nipa no na wo se be de bekoye adwuma hwe de asi asojafo soja ni atotuo no amanfo akasa wonye soja ni asabe yote soja balance na ofiri he oya MPP soja NDC so woni soja na nti sese no sabe o ba ba yese aban ankasa ya Ghana ne de wono ankasa ne sojafo aban bi abeba so no obenya ne sojafo Ghana fo ene asem ya nukro enu nti media ene nsem a emrantia ne maame binum abafrem ya beka no na nanom ahemfo munjai politics no ohene ne wunu ya ba ahema wohema ne wunu ne ya ba ma ahene ahemfo na wo no wo faase ete akonya so ebeye dan na akonya a mote so eye kuro akonya politics nti eniafo mienu ahemfo mienu mo atwe amanso nokora no o manenye adwuma na sebe sade nipa no aka nokora besuro sebete Ghana ho ahobekume no ene na nipa bebre ne asam ne ye nokora kora bentimi nka wo asam a ekoso Ghana no ye woni pa binim asabe bewo akukoduru anka bebetima ka nanso wo behwe na sam komedi amanfo abede bensam yenu edidi nti no na saafo yi ba akoto no ba ma esabe ti bonkosofo a bennim nyansa bede ye beba esabe bepe bibia dida krope benwene wieye eho asem no ne ba akusa nipa no enti me papa no judgefo magistrate fo lawyer fo a mote Ghana lawyer ni bia ni kwan sen kasa abrei ana wiase ya da Ghana no wo be sore se wo bia kunipa ne lawyer no saafo no hia lawyer Sama mo ya Ghana fo na no George Floyd wu ye ya mo ye na ye dia sama mo se police ni no be na for 22 years na mo so mo Ghana nipa be ku police fo nipa be ku nipa police ni ono so ku nipa soja ni ya wo ku nipa na mo so ma ni fie sen Ghana asem sese ya yi no de amate afri Ghana ne se eye kaka ni nua ba che na tum se one ne wabusua enta wanta wanti no ni nua betima akunu se wa hu bede ne saa na ye kwase asem enkura mienu achi obi ba akora awro no ho a wokodware Ishmael kasoa akora a wokodware obi afre no ne maame dada ni mahu se ne bai ene ne mfie ho sabe one obi ankopie yepo na akodi atama obi yakobo no ya ade abubu akora na kunu ama sese sa asem no eto wasa akora ne mfie ye sei bedi mfie sa na sa asem no so akoye nkwase asem na no ne me ka no say emoja edi bi me kasa Ghana eti niema a ekono hwensu a ehiri no eniema bebre na ekoso kane Ghana abeti a na ye eyi edesen enkran baabi kakra bi ne nsu ehiri ene eniema we nyina ekoso nti wo yo hene na wote wakonya so no wawodi ya benka wasa wo yo henkase a papa atemu da de ohini bi ani ho ena de wo ye no hwehu se ebeduru baabi enkokọ ne adwane ne mmereche na uhu bese nipa da begu na ase ne beye no ebeduru baabi ni beni ho biu na obedi wakonya na kire hwan no obefre no amara befa wo na ne de agu abamba so ana atena se de papa ahu ho ana odi chini yesi uti so emwa na betwa wo ho ahia sebe nkokọ ne adwane na uhu bese benya nipa no ensuo na ayeshiri na ayefa be no ebetima fa be nyina ebeduru baabi na woni akitafo bedofo wonu ya ba mama ka akire nie ene eye no krasem ne me de baaye se asem yi woti a fa ba ewom na fa bo wontoma no sua nyansa firi niema we nyina mu enti wonsa ka video ya sande na fa ma wonu ya na ka kire ne se wo bi nima wo bi kire me da se bye bye. Danke.